onua memo bibia akwa babia unso na we de feedback na abeya mede ba besumwe eye maami ya oni ne kun Abraham na afedo mawu ba na eba no ko be mu na afede wareje eba ni kwa be ma no emfi no ohwa kra no na maami ne de onhwe na kra ne hwem kra so mpo enye papa bia odi na asem be dane eye na krobia na bedwafo a eno ni feedback na abeya mede bramu we de papa na kasa abaha ni enkonko ti papa na enum nsam nso bia odi tu drive emra na abrante bi nso no so papa bi afa no adwumam na ekowi ase no okwakobo no kro no ni enkonko hwade ne krampo de kro no abo na wie we ade na ankasa ni enkonko temu nso waye wanted ye hwehwe no ntikamu ni enkonko hwe abrante ku na kwan be so kra na ofa aswa owia eniem papa no na mu ni ho anase eyanumre enom be wia eyanajo enom be wia ye ana eden kame ho ni enkonko hwe video ni mra ye ba so a na sa chema adwene ewa achiwe ana sadeɛ yɛ sesi a yɛ ka sɛ wɔ sɛ akwada mentumi no wontena bio so logi sɛ ka na wɔtɔ yɛ no wɔamfa akwada ne din na yɛ wɔde ɔno ani din no wɔ sɛ megye ka wagye ne ka wɔgye ne ka wie yɛ a wɔno saa kyeke no sɛ wɔnte aseɛ sɛ papa no ɛne na bɛtwe mpena na ɔde ka ama no no wagye ne ka nti ɔde papa no kɔ court ɛma asɛm no kɔ court ɛkɔyɛ bibia wɔ hɔ ɛkɔ na ba afɛdeɛ abaye ko social media ko di judge na tem se judge na anka asem no yie e ma se ye ya ye ka se at the long run abaya na ya jeli no 45 days ya se wonkonko dem panyini a wo tumi akwada no a wo hye wase no menka se wo di tumi no o de befa no emunzam dozo so obi kan sem bi say the truth a nyasa kasa no opeu experience wa fa bi muda ti wo kan say ye no na wo nso watie na de bi ato so achi na awuramu nkakra etwi wuramu nkakra saa na aboawo na no uku ada na saa asem we ba ye nim na ababa wa bi ena eba ye nim ewo afidie iso enye we yo enti ene enye uku adana oba bodi matiefo ntiudin pa so me de sele duama ti wako yikrata afoforo na diama me abaye ina de kwakudua eba ye nim ha obo ya wade ni ye na kasem na ade a ababa wasere aduama kwakudua wotwitasi ewo atimetim odne ba ha no bia manfo ani na fa ne kwa edubo no yo akra ye wa ha no mo na awrai eba ye oba ye na asem tintin ni tietie nyina ne se ohia wowura bi ene no ekeka ye odi aware asem tuntrimu ma ne je atumu ma woni ne etena ye ma woni no ekọ kurobi so ekoye koko akra na ne ho ade ye mu no sahwi bonsu kwanta nkoni bi ho ba bi na awrai se nditi a watwa mu no ofa afuru na krache no ebefa no ananka wo mo kọ akura no a wo mo ye koko ewase no na ekwan mu na wo kọbọ opeme na akura wo se ensu oboro a wo se oboro enkaso opampamo wo se wo fa ya wo mu papa wo kwan mu ho emoja tu ni saa na dwobre ya che se enya asem ketwa ne nyina enkoda enchen nyankopon adomaboa ama wo mo abayiwa fefefe ebaako ebra wo kọ krache no abra bomu no owura no one no eboa ya ama ono ne bade omboa no ama akoko omkoye no odi bia hwe no ama saa bire ya ye kasai otimi ekọ soja ya eno no enanchen afei wono ankasa ba wone no wo no no de ompese obehwe no ama akoko no kra odi bia kwaje bosia ato ka sisi wono ankasa otwini ka nanso so ompe awrai animu ahwe empo woyare ekoda asopete ema omko akohwe no yade be ma intua sika no be ma no wantua ama wo maame ene kobo obosia ade bituaye saka no eda ho sisi akwada no so a wasen agya na bone so ama saabire ni sika odidi dwa nyina hye san akwada no enti ama saabire de wono so woyare
ɔsese ɔkase obie ne yem pa de akyerɛ yɛn na nke ebetimi ahwɛ a ɛne ɛse yɛ no de yɛntimi hwɛ fi sɛ yɛnyɛ nurse ne a doctor se senka yebehu sɛ ɔfa yaw mu nti ne ba no ɛne saa ɛka no de ɛwɔ sɛ owura no etua ɛma no na wɔte n'ani sɛ ɔbɛhwɛ akwadaa no ɛfiri sɛ owura no ɛnhwɛ akwadaa no yie akora wei ɛne ne tofu abɔ mu ɛne ne tia watwa mu deɛ wɔde bɛdaeɛ no no abaawa Sara wasɛm na wɔde bae no papa no wayi bi afirim anaa wɔde bi aka ho me pa cho wayi bi afirim deɛ no wayi firim fa ka ho pa cho yi a wayi bi afirim ne sɛ ɔsɛ yare ka no otua bi me pa cho wantua bi mummi sane ma me sɛ kama ni so wanyi otua bi he me pa cho wantua bi wantua 1000 kura o yare ka no me pa cho an sabre na oda so ne nete me pa cho na me ne te ho nti me bra me sister kunu ana ne me kɔ G baby ne yakɔyɛ nwoma to so sɛ 1000 sɛ nwoma bɛɛ na mo yɛ to so no me pa cho si ye be yiwa ye de ubi bi si mu sɛ bia nke so obetimi adwane ana bibisa sɛ wantua wo ka awia ɛno social yɛ de ko social me pa cho ani sɛ me ho ka na ja ma kyerɛ mmira eti wantua 1000 amen ne fe na me maame abrewa watua ka na wie ti wantua kapre 1000 wo die na ne hiaw pa titrenti e ma wo ba ha die hiaw ye di kai kura ne se me de ba ha ne se ene ma ya yarefo wunti nana me pa cho me duru ha misisi chese ba sa me daji bosu me miensa na mitimi nante me kwa ka gese yesu mi mu ene ma ya yarefo ene de to so mienu ska me de ye adwuma so ayeden ahye ene akole wo mu ba betwro o de ka 3 million chese akole ni ye bibi na nana ma fra no wabu wa me nana hwan na nana me kwa bana mane enti me pa ma cha ba me de ne ba ye no ase ye no nana okay atiefo matibi na mobɛka yi a da no yɛfrɛ owura no na yɛ benada Tuesday yɛfrɛ owura no ɛyɛ kwakudua ɛdin baako ɛyɛ medɛ wɔ asantemɛ mu no ɛyɛ mpanyini din yɛ mmɔne kɛkɛ ayɛ sɛ nnora Romanfo akɔyi Amerikani adi na ye nyina ye ni da bibini so bibifo ko bibini na watu hofo nkakra eba ye AI generation bi bai ya Donald Trump wote Romanfo kra dwai wo mu hu sa image no ya White House handle kra twete so wo mu guguru you so wo mu ye ni da you wo mu de koto internet so ma reporters busa no say there was a generation of you the Donald Trump ya me se me ho ofesene no America mamu wo she pope atade na ati pope akodwa so de na ba ye ntie ma akoye sa wa ma Romanfo adwasa no o se wono onim ho hwe no obi na generate sa de no eye na ne onim ho hwe a eye da na White House handle e call post to ye o se ende e obi na ye na adwuma na o de akoto e bi afọ fan e ba ye America ni na ba ye pope yoma bi wo hwa ye nyina ye de ani di akiro me ya wo metu Roman mu o ya wo metu Roman mu yoma bi wo hwa ye nyina ye de ani di akire nkakra de be ye bia no when we get there we shall cross ye betwa ho enti edi kwakudua no nye din ketwa nti sabe ye bosa din we yi a ye de ahweyi to ho ene di bi wo ho na da wo so a sabe ye mfa nya de enye kire se ho ba asempe e de asebo ba kwakudua ka ho sa din we ye mfa nya de enye ye fra krache no wa afidie su tumi hu se wode awura yi ho ntansa bi boyen kire se kwani a wo fa so kra woni ye kasa ye wa afidie de so no eye yadwuma sebe yadwuma ye yenya woni a edi atem na hwe abrewa akata ade abrewa akata de ba be ye yenya woni edi atem eto de bi kura ebinum kasa buru ye nua na ni wura fi se wo ya ade enye na maka enti wabo medua dua ne benyam
wa ne bekum ye wo binom ede nante asem bia ba ha na ano akwa na betena amanim mehwe kra kire nim di nam de mensa agumebo afa nu ono eka na num sam na nakrobia nsa na me beba no me ko ba bi se ye nkama no ntum nam se wo ko kam me krobia ma no atum se ye ka abna minta ba no tum ne ye ya nge ye ka tum ache nkenya wo na wo be ka tum nanso sane ye ba ye mani eden ne mani bra no mama mahunu se tumi bi so na tumi bi nso so pa woya bema na ya bema wo ofia wonya bema wo obi anim wo wokoduru obi mpasua so a wonya bema nzene sa nipa no entu de opa me ne wo kasai wo so ya bema no ko obi fie na kɔkyerɛ wo mensam wono no onim wankɔ na bia wo ne fie ho sɛ wanwura ba bia antwe wo mafunu bia amfa me denchiwa. Do your mensam in your hood, not in somebody's hood. You go get problem. Tisabre no etiefo enye hwe ye be fa de se na kwa kudua wo de hood mu nti wo ye de hood things e de kire ye kwagu akwaba ya jo pani o hote sai adumo chief uni mami pa chan sai ubonsu nkwanta kuro be so nana ukoko ne wono pa cho twapiase bonsu twapiase na wo etiese hinie pa cho ya santini na ate se hwikasa na awomiti ote ewura onzo ote Evaja media mekapa okapa ewari binti mekapa okay okura uchi kamu no sahwini namu wankasa uchi no sahwini namu enti abaye ikura de oware sahwini nti ote sahwi pa papa yin so te kire so odon so tena akokoye ni koko ewo bonsu twapiase na obey kire se onene tenai mo asetena mu no odan wodobie dide kirewo kirese sebe eduru ba bi kura wonyem akwada yi ne maame se nkọ obetwe ne fasum ode ne ekọ no akọhwe ho pan ehọ nko hwere ne nkwa saa ta wachi na wo ma ono nso wo ne de nanso oboa wo ma ukoko ana wo mo ye mu adwuma de hwe wo de sese woni na benya bi na woni ni nya bi de a wayi wani waba to free wonfi no wa akwada ne hwe ho kedua ade de na abenti ama onimunyamfo tesew wani mu anyamo na wo ye obai saade sese na mo so wanya yade baako na mo so mienu ni dwetira woye nkakrakra akwada yi ho ahye sese ye ya ye kasei akwada yi nso a wonfi no ke adai opani die obareka bra wanim na kasa guji die obareka no ebi ye no kro bi so ye no kro chirechirem chese akora no eye me ba no ti so kasa me wo akora bi wa ba bia bia mu a na nye no kro me ba baako wei na oba baako we baba moni ewo me horo mo a ono no usakwa na ye me te no na de onya se akora we se no se ma bi begina se e kasa me hwe akora na no oboa every 1 week bia no me makra no 1 million boso me aye 4 million etwa bia akra no me nya iska ma na no no afro ka ba me hono mo atimatim no aba no abaje iska no de ko enti last week no and what friend me say me iska ka chesu say me ka say me ka ji for to be have enti say de me nya sa 1 million no enti when you say 70 cities na say me ka ye say ye adwuma na me de bia dey abeso no so and was you that's what come at and I just said season no SND no e wo phones am dey e koma no ti kwa de mi go so pebosia se menye bia dey e bra kola no ti di hu ya se obedi mi aba se se me hwe akola no ene se kan wa so sister yab ne to no e mi am sister o wa control e to kwa se we akwa this car na akwa from minister no was in this car said he say come on e kwa se we scan se na akola na akwa kan se me na ono ya kuyiska na boko entindo akona misa na bofu se ade entina wose niska kwa na akwa kwatu no ma mitbiyere enfen na ze so ono enti se o ma meka se akwa se menhwe na anare se be bakwhwe baabi a be ba mia ye mienu pe o baba e ma mienu obi nka ho bim e che se enya no kore enti akwa mehwe no every week bia no me se niska 1 million I was me 4 million
enti na ayefma na fese ayefma se nyina ere no okay enti wo ba so kasa me mfe na oboa me hwe akola no eno ye baako mienu na saa ba we se no aya o no enkra me place yanka me wa no nimu obia na no atemidi kwase empenda aboaji mefuo na we di matem ena mam di hu fo kan society dia oba obi wa no want to na udi nipa de nipa tem di mitimi ere ne we de entna like say bijai no enti wa ya isi tete ani nyane say o ya record agi wasa ko when dia no kre me kwana me wo Kumasi asi ena o frame me o mo frame say wo yare eda se fiasafo so woni mo hono mo St. John's of God asafo enti mi ka fa car ekoi enti apam ko na wo dasafo wono mo hospital enti ekoi mo so ba efe Kumasi majonzi dia fa ambulance people ed nede e buy the buy no omno ko to C5 40 days and san omode you know na kasa ne yemu so no car ed buy no ambulance no waji 50 million be pebusia etua ma no eto chapa koto ba ko e ka ho e ma yotu ka na ede ekoi it omuyi na be e buy no e 40 million and e buy mi tua 20 and the car 20 and I we say ma me say e me no wo kwere enemy intimi twa ska yina no ska ndie ya de se me kan se me twa yina yere na me boa cause ye yina o ye wo na de hye no na me so na me re no enti ska se kan se me twa yina na me boa enti dia ka so yere entua wo ma me anti ase wo de me call afim no ya wo kwe die ye ko le ko fo se to de kasa o de ko FM bi o de ko FM bi enti ko no na ma me be men ayo wo na de hye no na wa ye fese enka wu ena wa boka na be me so boka enti site de obi aye de enfa ne kanti ma me so ye ba se de ma me ayi anya ne kaso no ko sa kra yo de hye ena be ma so de se bi ena nya wo yere nso oba ware se na ye wo yere embere no na wa ye ne ho ade pepe ata me yere ho ade enti mpna ware aha men tweetin sakra e mpra ware okay men tweetin sakra what as it is akwa isu akwa men tu ye mpra ware e je ye nda kwashi akwam ena ja ye ka ka kese ye faye oh e je kwa no so mame se e kaba na bem na twia bi na so so twia bi dia ene obi aka ye enye ne ka na ja asem no ye sori so tibi kwa ye se kwa ba ye na ja o mu bu asem bu o mame ja ye nya so ye kwa ba bi nti aso se kwa de kese ache etwam da asem ya ene wasade kofa ba enti mame mitimi hu ade kwa ya aga we se woji de afimi horomo mitimi hu de woji e de afimi u se eno ana wo se na se wo fa ka chen se asem se kwa mi no mi wo de kwa e afimi sana we say so say e de bia ba say no timitimi hu ade kwa ya woji afimi ho okay ti dia hana pa na ya opese woji fo no monka na mimi sana menka na me na me maso nwi okay enu ye mienu miensa o sisese na mo ba ihunti ni dwetre ahye eya akwada ne hwe ho ahunti akwara hwe ye de ya wo kana wasem de akwara no me hwe no ono so hwe no me be akwara no me hwe no bi ono hwe no bi oti ase akwara no me hwe no bi ono so de e hwe no bi oti ase akwara hwe ska ba me fie be giska me giska ya de esende no eti enya ba na enya ya de ya hwe no oti ase eti enya se wo ba se wa ba akwara no ka let's wa ka o pensi enya ba na ya hwe no eti enya de kwasa de me nya adwene cause ye nya ye ba eni enya ye hwa kola no se wa ba ka se ba ka esi enya ye nya hwa kola no cause eja le ko ye na ko ye oti ase eti enya ba yo no ti se wa ba kola no ka se bibi hia kola no na wa kotoma no na se wa de se ye nya ba ye fese ye fese ye hwe no ti enya ne ho no e ma ni ye nya no dia na ti wa ba ka ye nya ba na ye nya ye hwe no so mitimi kasa mama me pa che yo re ya sam ya working samo ba ma me kwanya me wa dance fuo se owura we gina afidie kasie we yanim okitaka ego ni stia na okita ni mu se o se me yare ka me ma me de ne ko efam so na woboa na wonsuro nyame ohata ho sam ne se hwisa na oji obi 10 pesos ya me pa cho sen na da so akra fo no kra de se basa omoji koko enti omoji 30 million me wa dance for me bra me sister ni nyina wo ha mo pa metimi de mo na mama ma frɛ no 30 million no omo san sie hu samle no ba brewa enka na mama no kreba na oyare anka oba bi chese na anu na be ma na kan so otu ya bi na o se me ma se we so otu ya 1000 mama abrante no nsure nyame
Mommy son is ambulance car nearby, you know. Mimi and when you to ye be a young wife will be or so or none at the 50 million key ambulance necker. Now, some chat now, so was our yare. Now, me yare. Now, you're the animal catcher me. Mimi only 2 million over the go, Mrs. Tamidinachi. And then a wife know when you look at 1 million G ran at you. You can't or this kind of brown. I think in a minianica. Said me, you Campbell may 3 million. And as well, Castle was so cheers to Canna. Will be a mother dead Jibus Mimi and son. Nana yet almost 40 million. And tis a brand here with us which yam yalia car. Not was ring and woman or did you woman of family. Nana me come a man who has a kaya coming young when to your temper was. I walk as a call one tobo ambulance ya edibu free sehi asafo ba Kumasi no o se agi 15 million na me se wo boa meba akonta wo wabuyi 3 million ho akonta enti ya ne 12 million kaye no hwan na de so tua ya na ne me pa cha wo boa me se so tua sa wo boa me ma me susa ni bi na ye omofra wona na me ma me de wa betu baabi a proso enti proso no ne transfer me say ye fa me mra asafo enti asafo ne na doctor na be chere se ma me kasaku say ye na operation wo ha afidie ye se ye di me so kra na ye di kan aye mi bi wo ho sa me na me 7 years enti say afidie na bi ni ha enti na say ambulance de ne ye de ekoji nana me pa cha wo boa wantu ya yare ka no se mo betimi a mo ja mo ma me ben fa me nuana na o se wo tua 20 million wo yare ka ni mu wa nana oh nana be ma ya wo te yi o ya we se wo hwa akoda no nana me pa cha won hwa akola no mo misa na ma me se oba de nipa mienu na hweba ana me boa mo misa ne sa akola no bu kwa odi ko school nana metimi kan se mo ni nyina Mommy san is akola no wo krasen. Ana wo to book sen, ana wo didi sen. Wo ma akola wo kita ka me no akoye adwuma, ama wa toka. Na wonyi mu kra na o kasa na me kaseti ya no. Efri kasa obekasa. Makasa che, o fa san friwa. Ana wajibi wan. Nana, so ba me ne wo awo. Na sa me ne wo kasa na wo turo me de na me so ya wo. Be pa cha wo de na me so ya wo. Na me bi wo hwa me mu ano. Che so otimi kasa tietia me ma me kra otimi ma me timi kasa. Ah. Na de sa wudi oba wanti na se ya mu bana na be ma we me sa kola no won hwe ni se mu misa no se woni mu kwanya bis mu misa no ma misa na woni mu kwanya ofa so hwa tale woni mu kwanya ofa so hwe mpaboa mu misa ni sa kola yi ya wa hwe ni se mu atale sen ana buronya atale sen eye no kresa na wotwe bia wo ma akra ne wa bi na me pa cha wo boa akola ni mu misa na ma me aha tobo me nya akra ne dance matina na me pa cha wo boa kresa se asumumienu benya ntokwa kwaye ase a sebe ngura no eni nnua no nketo ado ne bre enti mu obi anyi akoda aketo ayi a wotiwe dance e kire se akra hwe so se ne papa npa wo kwa akoyi akra yi dance no wa nkwa ama we ya obeka ama we de ebekwa ama ni bia nso wo sa nipa kra ankwa ama no obetan akoda no Inti akran de munya no man intran baby wo ye innocent wo ya we say mame wo ya we say na wotwe bia wo ma akora no 1 million sabi eto de bia mu ode an wo ka kira akora no man 7 days ni oboa na anu wo ka ne nsam so so sani mani simi so no mu mesa no mame say da ben no wasani akora na simi me phone so wa frame say Sarah bia ma sani get 50 cedis ana 1 million ni sika samode ye cheso ni me say one me nkasa chesa akola ni hia bibia meka kire ni ti no da wone me ko a na chesa me mfre no sa akola yi yare fi sa me wu akola yi yale amana tua hospital ka ba akopa akola na yale plan na me de na kwato doctor my friend oh ana me ka sai ana minister ana no wa kate no nana masam ya yewo ya udinatam nana ana me ka sai me wo me ni bi enum ma wo baba ma mitimi akola kura na we be ma esa me respect ma no na awarefu esa woni wo yirete na sa wo dia woni me agya kura nti esa na kakra na okasa eze sa wodi matam na eze sa wodi matam wotimi kasa mo kira me te sa de me ye oba fun no na okasa de ba sam na me so me kan kira enti aye abufu de oye me no na ma me so me ye den me man kasetia so ma me kasetia na me man kasetia da ninu bi wa buruchira osende akwada isika oyawe me pa chaw me yawe kakra wo musedi nti a me yawe kakra wo mense me wo akola no wa na abeka kire me so de na to sister me pa chaw ti
na wo sister ne kura na minim ne da na me wo sahu enti sister ne fira brochire ba na no de nkra ba ye se wo na wo de ba ye se memla na wo sister ne so wa bento hia akwala na me de ne ba ye enti me de ne ba ye no na me fa ne man na wo frame se wo sister na ma ne akwala na ye ne ba panyin na wo kan na Japan no o de ne to ne maame na Japan ya le nti wo de akwala ne sika na ye de ma ne wie no akohwe ne doctor na me kwa de ba sam na me kwa ka kire mekuma no bla me de enti nkoda enti wo mu ana wo sister number na wa fra akwala no na wo ne ni na wo ye de wo bi wo ho ma kwakura na wo so wo sister na ma akwala ni sika na wo de ama no wo ba fa ma akwala na wo se ana medi enti sister na ba na wo ma akwala na wo de ama na bi akwala na ba na ka chem se ma me so wa ba wa ma mi si mi ra me pa chaw se mekuma na ka se me fra sister no na se ya na ma brenya me to na de me fe pa mi ni maseda wow enti se bla ne kasa ne sister ne se we se oboa tama won hwe na me boni nua na ma ne che se fie de okomu a nana ma ya busunya wie bibia me ka kire ne sister won nua ne hwe akola de ya me ya wie kan nyina me ka kire omo o se ke dia de me be kan wane me be nsam basa me de mfa me ho na ya mu fi asem wa me se na anu a wo se me de wo ba ya ne wo so wa fra wo sister ye de nya bona mane nana me ba cha wat enti o kan se me ka se minimu de ya na me bo wa minimu ho anu aye den no amane akola no ono kra bi wo ho amane no be yesen bi wo ho bi wo ho be yesen bi wo be 3 million bi wo ho be 2 million no de amane akola no e pa cha so wamu enti se me kasa so amane no time passes mpo a ana na ma brenya me e pa cha ma sam no ya sabo miura enti wo fa o sister mane na o mane ne nana no se eye wo hwa o de hwa banana o de bi eni se da ya menye skari bi no ama no na akora free me sister na mi say de asen skari aha de me pese mi hunu ne se wo fa mane a o sister mane akwada yi se eye wo hwa na o de bi eni nyem me hwe eni say akwese mbo bi na we de boa me enti nyem me hwe eni se bia me hwe by say my mo say John mo kase me hwa kra no a me di ho yaw pa me di ho yaw pa wo shana wo di ma ne ko ma ne say de bia ma ne wo yes kana ho so send no ho aso na wo defa skano me say this kana o se papa be ma me phone so nam de afa so enti na enam ka kire say wo pa mo check ma me phone so na mo check iska ya ma send no na nya ma mi ya nso no te hey de wo de fo so diska ne send no se message no ebeba so enti ya wo frɛ no ka kire nse sare yi akra ya dem di nkomo sesi a wona ne ntem te sɛ akra no akra frɛ me se diska kedua onni ma mi ntem te sɛ o me ma tell you say mo die me na gyae no ehia da nye fine me nkudu fe so ma mi fi me na me na wanya fine ehia da nye fine sa esi akra ba ye woto wanhia me to me ebi obai kwa kachia me na menye wo so eso obai obeto me wanhia kedua na yesa mo ntem nye yesa mo ntem nye oh say eba wo ye ntem enti se be oba de se eba wo ntem woni kwa se mo ntem be basa e wo se ye to di ho na sesi ya ye ka se woni aba wan so ntem nye enti ye wonye em ti se ye kwa beto kwa wanhia me obeto me se ye kwa obeto me se me wo adwuma se obai kwa wanhia me twifa me so ejam am so em fie no momia nhwa de bi o de mo a moti hoye momie no momfa nkwa adwendwene mu eda mudi nkan hia ye momfa meba menkasa mema akwan ya menkasa momfa nkwa adwendwene mu na monka akai ebi a muhia akuku ase ebi a muhia adwem ebi a mo ana munim ba ebi a muhia ye na sebe krobia asante kotokose odosa de eto ya adapa den kanya de yehuni ene sese yehunu mo ka akaya odonsem ana mo ka kire mo ho ohwe ye medowo obege ni nyina na mo ka bio enei eba ne sei se mo ma nhwe ye na mo ani mo dokono wo ne kwan ye sese mudi wo so a akwada we mo be se no no kure na me ka kire mo no kire se me hunu bida I see some before se mo ama nhwe ye na man kan mom na man hunu kwane a mo be fa so a mo betete akwada we ya mo na mo be sa akwada we
oh awadija ye ensunsan so bɔne a ɛwɔ so ebi na sisi ye ya ye kasa yi ye hunu awade anu de begu oba ne be ma ntemo nsai bridge abeda ho mene wawo enti sa ya anware na ye jaya esese entokwa ba ye ntemo ana ana esese ye tan ye ho ana me sandiska me amede me phone no so me say won sandiska enti ani esese ye ya ye kasai na who speak the truth wan na eka no kore no e wa ha sisi ye enam sa won so ne nya fan nti se nka won hwe won ne nya fan a ena nka won so wotumi ate phone oh me sende kura abeto phone so no me frɛ wo busa wo sa ba wa say dey ma sende 1 million de abeto phone so fa ma akwada no aba onye bi da kire se woni aba wa sara ntemonye mama ye hwe ne ba eba ye ntemo a eye abusia bridge obi atumi nante so bi papa bi asemo a woka ye wo so bewo eye nhye se wo behwe akwada no na emom akwada ni benyina nyadwuma ye enye nhye so wo behwe wo eba ye kedu anya no oba yi do aba hai hwe akwada ye awode wa ba ha hoyi akwada we su onyini na wanhwe wa wuntumi mfa ne nkɔ ba bia ohun se ni ade no te obi anya bi kire se ye wo bia na de ne maame ne papa ware ye no eninya ye so ye oba ne ne otewa ware ase a ye nuoma bi sei ba ya fesu nyansa na jai su obi tu fo ka kire be ma ne ye ma se ja no odo wode do ne manei wa bra oba wote awade ase no se wo ja awade na se wo kwa asa do no eni ho biem emani bebre nim saade we ya mekai woni be ma na wo miensa enan oba no okutekuta yoko wokutekuta ice cream wokutekuta alewa tofe watototo nioma no de bread bay ne mano woni wo mu di agro kama ewo fie ho wo de wugya wade a hwese saade no obekoso aye ne mano a tiye nananom wonu mu nim nyansa o wonu mu ka kire yesa awade no ne kwa awade hwe na no me kwa aware mia minua ba amrenta me ma me kumano no na ne ba ya wo ye minua ye frɛ no Deborah Sante ena wi adibo me chiaw ni ukunu misa me sisa siama wodmo ware wo obo ase resurrection power sa sori no nso yi krobia mabro sa ta me ofa kwaku bio eni mo ofa ko bedu kwantwi sa ta me ete Johnson resurrection power ba foforo pa wo bo ase ye kɔ ho ye na ne ye kɔ ye bonse bompa ye hwa ni e dimpa ye ye se ya o ni e dimpa ye bompa ye ɛhɔ ne yɛkɔ yɛ wedding no na sɔfo na waba hɔ no papa ni nimde ɔka sɛ awade wɔ nyinasoɔ bi a saa nyinasoɔ no sɛ woyɛ ɔba woyɛ bɛɛma wamfa nya dwuma awade no egu deɛ di kan yɛ ɔdɔ deɛ tɔso mienu yɛ gidie deɛ tɔso miensa yɛ ahofama commitment deɛ tɔso na yɛ respect ebuo saa nioma nan wei sa oyo oba oye bema na wa ni saa nioma nan wei ni ewo awade mu awade ni ku afei meti ma bedwafo sima miensa eja kwa me fa 3 ina na me da se ma yenche atifo bio na mentia fitafo ya mu achi yai na yenhwa die bio na beka wei aja beka wei akura no nye ne wefe nti ayi na yewa akura nti ayi wa sisi ayi na nyame na afafi na akura yakwa papa na sanhwe ya beduru ba bi no se omo twene se ya akura be beduru mfimfia me kom papa ho aba e bia na wanko no akana papa se me kom maame ho aba e bia na wanko okonya ayonko bi ode no ho akobɔ mo na afi akura no daate na ye pre no na akwa bibi basa yenka hu se akura no wo ba wo yo ba ye kwa ya ye kwa nyina na me send si maame ne phone so ni nyina ye kasa papa ne maame enkasa ntia abanche bi one ne yire twa da ba ko na omo nkasa wo na medi fufu na watro to
medi abenkwan na watwa to afi be ma ne ba fie e be ka kire ne yire se one ne boss be kwa adwuma e be ko ba bia homache nti e bo no nan a onya ne watwa to no nan ne boy no na ba ya no so fa paper ne pen no so tworo to se no nan abo sole afi dia wo da ma no nzia bo o sole ya na ade ntie wo nya ne me o se wa hwete ebo no so enne da ho no se wo ni nyina ye kasa ye nkasa ye huntia nti se ka papa ni maami ntem gua na nankasa awo yo wa ya we nyina ka emba wo wo sende ma no o akosia eno sera me sero ne de me ho nye wo manya kuma bi ntu de fato na kakra sedi ba na me de ama wo anka ye nka somdua ba na na de na me se woni eno sera ntem nyanti ma sende ama me ba no na nya akora no po na ye akora papa ena wo ka che no ma me se ibi de da sende ska ma me ka ma me na obeda hu akora bi anko da wasa ne sirem akora boni bi anko da wasa ne sirem na on okọ so on kasa ma me ho nti me so se na hwe ma me be ka da bi obeble mu nti ka papa yi kasa ma me ho na ma me kasa papa yi ho a nka somdua ba sabi wonni bi mpa e kasa de wonni bi no eno sera me sera ne de wo bi mama akora yin ko school na me nya me de be ba be shi mama na nka somdua ba na nso we de me tiatimatim we ti ha me send ama mba na say kura ko bo se ni phone nye nti se wo send ya be send gezi hwan de so wo send ya ma obi a wo be send ya ma hwan de so na ede se asem ya be pia na me say enfia nko no na somdua ba na akolo na nya na somdua o de be ko ni school okay na fe etu akotwe ba bi etwere me ko nya sa de na sa ma mi ni kunu kasa o mo twa akolo no ene bebre akolo so da tinti se ya betena ha wie ya ye kasa yewu na we wo nya damfo bi de no ko bono na yanko ha na odi akire yanko na odi akire a ende ya wakale maame se maame me ko papa ho abo maame ni nim se o ko na papa ho enam se maame ni kasa papa ho nti o timi friend kan say asuwa sisi oba ho aba bedura na dabi sa so na ko na papa ho na se me ko maame ho aba ma papa ni kasa maame ni wonti wonti fofo say ayi ba ha se oba fie wa bedura na emma na ko na ko se baabi afa ubehu na wade pa bi asai nti mesre afani no mienu nyina se mesre omo se fia kwa saa de ne mu nyimfiri okra na ye hwa akra no ne dachi na akra we de dachi efe pa edase okay owa de achia me onso brem na yenhwe na okay akra nia meka se wo mu mienu enyina oba ene be ma enyina hi bi dwom se agro bebrebe a mo bedi ye enyina no mo wie odo a mo bedi ye mo di awie niji ambeji ye mawie eze di aka ne akwada ne de kwada ne hwe nti mamo mfa mo nsa nsensem no emesa ya kwada ne fi se won de wotene ba bi na mokofa no bai afei mi hu bibi ewo menua yi ho menua ba mai ase sikai bi wonumu itie ne nkomodie ne nkasa ye nemu a ase sikai bi ewo numu na ade ba ko a meka ne se mema yeni ma enni asikan sie ewo ma hwe ewo ma ehwe ho ba bia ni ho a ye ne wo mo wo akan sie se me ma ye bintusu ye bi me no na awo enye asikan sie ewo mbem oba no betumi aboa se de free abodi mfiti ase nyankopon kan ne se oba meye be ma boafo no omo no be boa yen enti adwuma ne kese ye ne de yen na yeye obi a wo bo obeduru ba bi obetuma ka se memmoa obio na nkyere se wo a wo de ano wonye efise kro bia sande kotoko se o de se anko a akwa adwane wo de se ye no na wo ko ena obi boa wo de mi ho ominu ya no ho no awon se wutie ya ebra wo yare ye no ono anum ton se maame no maame na se o ye maame hwani mfi a waduru sesi aso wote ye o na ono maame ene ko ba obusia kotua ene wode ono no call radio station bi se o metua ka no ene wo se on tua efri se abusia ni so atua bi ama abrewa no o abrewa na atua bi eye efri se ono so ba no aha se sika ni bi pie wa ha na se wona wo yirete ana wo mpenate ana oba maame na se wa yare na se ekaba na se abrewa ko bobusia betua na wo je afiri ho a na wo ka kire ne se wonso wo ba no ndu so boka ni bi anano de ba ha no abamu ane maame no ka yi ni bi no wo se ye nyina ye ba na anyanyam endi se me be ma na makototo ne ma be ma ne maame akototo bi ade aka no monso so oba no maame monso mokototo bi
aha no enye sikan a wo say menuan ene abusua ni ti say sikan no efiri say wo na wo ye be ma na oba ne yade enye wuo ene enye ayie o ayie de eye wie na kaba ye betimi aka say abusua na fafa ekunu so mfafa we so nya ayie endi say abusua ne pese o mutui a o betimi atua bi o ye o de se ye o pemu na o mu fire ene wo wase wo no amukura wo yare na say abusua ne pa o betimi ahwe o betimi aboa wo na no nya sikan ya wo say onya wotimi de ya asem ka say oya mo de hie nti e wo say mo so mo boka ni bi enti mi ntua eni se ba ne sa bio se si a obisa ne se maami se ni sika ahye e wa kwada ne hwem eno so wo sa de se sikan no aba mu se an sa kwada de ye mi enu nyina ba enti me boka ni bi nti wo so boka ni bi a na aye dey eno so sikan no esan ba ha se me nuan di se sa asem no hye ni tirimu a akwada we SS mpo papa yi wontimi hwe no efiri se ebe ye se me ma ye wei enti so ye wei ana wo de hye wo ho se me ba no me hwe no a ene nyame de sa sika ne be se obotom na mo ye wadwen se oba ne enya bi wo waye bi enti oba no enti se sie no wo de 70 cities ne koma ano no onim se ma ame ne nso de bi be so ne so kwada ho be ma nsie sikan e wo kwada hwem eye se oboa wo na mfa wadwen to so se oba no e be boa nti no wo ne ne che ana wo ne ne si wo de sa hye wadwen mu abre bi akwada no e be ka achi mimi hunu wo menua no mu se saa de ye wei nti ena ama no aye se me sister kra etimi discover no wo de na to no so sister send sika e de bre na wo de ye nkonta aka asem ne nano ye no ya totu ye badin eduru ba bi a na agya wo ye yi anu asende kakra kwa koma onana enti ye no papa no de koye nkonta se dia mede ne to no asende sika bre no ndi eye hwe ne bia enka ho teme kama me nua ate ase se so obesi na adwene pise wo hwe akwada no a onsi na adwene pise wo hwe akwada no na wonya ye sikan ne sa adwene na woni tiri mu se ena me sister ena oba no so nya bi ena abusua no so nya bi me sa asem na okan kwa na ye maniwu ebi ni ho a ebi ni ho me yire betimi ayale na sikan ni ho abusua ne betimi aboa me ahwe no na moment mi fa nko ye sikan ana se nko gina ba bi nko bo nkuro se me ka kire wo mo se wo mo so ye wo mo de hye enti matua bi a onu so ntua bi sa sem wei wo ka sem wei a ede na ye ni monyam hye emaw be ma so be ma matiri so ebi ni ho a me ye hunu se ebi ni ho eno an se abusua madaroma ebi wo wanka me ye ebi ni ho nti no madaroma eno kra ne enka ne se ye yo menya bi a metua na ye ni monyama sha ma se enye bo apaye na wo se wuntua o na emom ebi na eni ho ba wo se si ya ide wo kan ide e kire se ebi wo hokora no anya ade obetua nne nya ade obetua tina club ya sande kotoko se wo kofa wo ba onya ade a won fa mra fi o onya ka ya wan de a ti se ono oba ate no wa yare na se wo se woni abusua no ekosie sikan se wo mo suntua bia e ya ni monyam se ndi menua ye nyina ya ba ma abrabo ne mu aye den ba fa hye otirim se wo na wo hwe akwada no woni obi ani ho asikan si fa hye otirim sa wo de hye otirim sa so Nyankopɔn so betumi aboa wo ama watimi ahwe akwada no mema dodo se na de wo mo yire mu akodofsu ana se wadwu se on hwe me akwada no hwe me ma no menena wo menkwa na mebre hwe wo on hwe nkwada ni bi enti wate bi da enso mema ne bebre ene wo mo ma ena tio awade na gu wo mo ni wo mo ma ne tie ya wo mo na hwe enkwada ni friend opakosi anwumere enso wo mo fa wo mo nyina ba bia da wo kwa wo nya kamafo ena enye mmara no mu ba bia se wo ne kosi esikan enso mo ba mfa wo konwe ejimi ni a yisa adwen ni firi utirim na fa hye utirim se menko na mehwe akwada no oboa wo eye wa amoa wo eye wo bo se Onyankopɔn no a wo kyeche no obecha ma otimi ahwe akwada na madachi aye ni monyam hye dia ma meda se enti on this note memma mo simadu be ma ne ka asem bi wo off air ba miwura mesre wo se sa adwen no yito nkyɛn de ɔkaaye no yito nkyɛn na sesei de ɛwɔ hɔ ye the subject matter no
yenhwenka ensiesie one awira yi ntem asomdwe mmra mo ntem se beya nyankopon be ma mo ho ahoden na motumi de aboa saa kwadai ekina bi saa kwadai nam ho ni bodin de batano a akwakoye ni munyamhye na emum ankoye ni wu ya won kwada bebre wati asefo asa azizu sese ya eye ejanom kora ferese ye bebo onum din abata saa nkwada de ho eye wonum fere oh enipa asomasi nse de ba na ekoye o na se de ba na ekono de na eye adjective a e qualify saa kwada na okono tu kan we me de jade o keka no ezo ye ne ba ba o eye ne fere so obi kire se eye ne ba e mamo mayem pesa de we bi mfa mayem enti obo mema na eja kwa misimadu asem we muntwa ta won chenchen na momo be pia o mpomu eja ne pe e de yankopon ase ye frem na nakrobia na won so je frem mensa bonzu eja bonzu asem be na wie yi e de waba manim ha edamasi mama konye me dwade a metonton mo anwa sichire sam de menya bia meton Roman Hill. Okay. Teacher Osbel grading no am. Okay. No no say adwuma we ye ne nuanom hoden mostly more north omne no mo ye adwuma no tu fa bia wo yi nema otua ne ka wo hye wo nema otua ne ka timinya ba ku bia me nipa mi nam no mo ye adwuma omu nyina free north ho nyina free north na ba ku de me trust no nti on the 1st of March this year ya min ko na me dan me ko so me ti ho na me say ma transfer abenti me so ko fa de osoro na me free de me transfer no say o mo hwe e ho mame ti me osoro na mu say wato am say obi to ade nti o be free me de o trust no ato a wosoro ho na me rashi ba na odi hoja hwan ti me ba ya na me call me save no me bi mo no say ska afrim na me say na nko senka me chiba so ba kono street ba me say me hwe CCTV cameras na hwe ansa so hu say me monitor cameras no e no dwane ti me hwe hu ye no na wafa 18,550 Ghana cedis 18,550 cedis and wafako 180 million plus twaso enti mirashiko Zongo police station brawenim kakra Zongo police station omo buku bibia na so omo nye magicians omo frame busam say manya lead B me nya lead bia omo rely on me na krobia so metie oda bia na mse me ba ho na de masama beto onim me woni pictures na o picking so me was sa footage ni nyina tobo enti eye de wo trusted on the fire anase hwan dem trusting eja ba kono so be frame osoro I don't know why out me esa oja ni nua sremni ba kono ho wo fom ho eno ono ba asoro ho so wo ba be frame enti ba kono oka fom ho no ene rashi ko safe ni mu eno akoyi 180 million ene akire ene ode adwane ebra wo free soro ho ba be duru fom ho no no oda so wo ho anase no oni ho no free safe no around so me ga say me bi mu an hu say scare film na me say me imagine ko say me monitor cameras nansa na ene adenti ne ho na no wa ma de wo trust no anyere sa ba ko no ka ho na anhye ho na ene ye nyina akora ye nkọ camera room ho ni nkọ hwe nipa a on ne faaye ene me ka say ho na me mistake no na wo think me frame nkọ for kora na ye in street but na me pese me nya pictures nansa nti mani ba me ho so no oko ye friend say ye friend Sunday li owi a wodo li owi a no oye Nigeria ni abi oye Ghana ni oye frafrani ye friend say Sunday kwasi ada Sunday dey Sunday nko an ode bae na okwa be na afa so de hu za Sunday we
adwuma ne na omu nuan ma omu atrakro mu ache no omu go round say ni nua bi aba opa adwuma ma no but but also here nipa no a go through the formalities say kofa we bra for we bra and am say we ni ma obi yinti no me find straight into this particular Sunday frafreni Sunday we no why na de ne bre wa ankasa omu nua baako enka baako na mtrase ne friend no Alfred no on be hu de bre me no won say man tiki notice of the ordinary buyer no eba ye Alfred na lead you akosa de ode Sunday ne ba ye ne ho ami akobo na mane ye say ade a Sunday dia e Mr Bonsuni o se onim ba bi otekura onim ba bi ote ti Sunday no afa usika de de adwane ada na wuntua ne ka na nana e can't tell us first proof ground say last Friday etwemu yen and a second one friend Alfred no now oyaya homa so say we say adwuma na be no nko anso ntino o da fie 3 days o friend o ka say aintina o adwuma o friend na onfa oba ye na yekubuza say na ade na o da fie one friend o say na mo so mutumi frɛ me na ko ne me wife kura ekoya kasa and am sake no so oyaya homa so rodo na me frɛ obi no bre me for 2 a free last Friday everything eno ayawo na omonya 1008 wow uyi minyama mutwauka minka say wotama bosumi aso ansa na mutwauka minema wo hisi anim ho no bosumi so a eno na katua na mde amaw ndi plus the obeyi ena minka say o mam ko fa mu nipa tu no mba last Friday everything no ayawo no ene kwa de mini hunti minim de ombenya and from Friday to Noya one 1008 no monya wow anti mumye no kamo ho a kasasika na monya eno kwa no je me media show nsem no baso bia beto ade so de ko bia 50 meters away no aso akonde e woni ni pakron nsem you better pay on de you woni ni pakron na de pakron nsem enti enya de a minsisi o mo enti enne obi be kase se wonu nya ye nyina de a de ne be kane se minwia miwira abene ne ye adwuma eno na men just cross with me yes okay o se oje Alfred nidi ma ye nhwe bibi o waja ho nko ade ama Alfred neda oh yes somebody me ameko 2 minutes akofa de a me jawo de mano bibi intact sabre no na Sunday number ho san o mienu kwa na ye adwuma nti mpese me hu se ebra na utumi ja ehode ma Alfred no na Sunday ne wo na bibiansi ena ye die we die bibi se yakosi obi betena si din abusa se na wonya hwe onso se Alfred ne Sunday ne hyehye ho yes coming me the also my place but on the na me ni pictures bia the proven no me yini film we dey me pictures obi oyi okoshe baby asa apie me evidence no okay atiefo ne adofo mama me show mo sa video ene pictures no hey ewiase enipa da se ninti ama gidia nipa wonma nipa no sebe sese ye ya ye kasai ahwete eye nipa ntio monya video ni ready why me kan ya na mo de atoso eye nipa da se nintio nanka me nya madwuma sebe beboa me na wonsu nya bi ema won san kɔ wano a me dwetire na wo bewia se wo hu se ne wiase te na ade wei mo amoya adwuma wo the Central Business District of Kumasi ha no Roman hair sane kwadum pampaso kejetia race course nomne ade no mo nhye saade wei nso asemo ato eja mensa bonsu yi mo mfa bintum hofo mo ntie ene se yenua no mo a efiri soro ho eba fom ha eba bepe dwuma no se nipa no ba na wo ba bepe adwuma ewo wo nkyenya nya guarantee ma no
ompe guarantors ono mo a ekina bi se oni ho a ubetumi akobusa nase e de afiri won ho kire se nya wi a obewi akora asecha owo wadwuma mu ho na ebi otumi twahwewu why na wo ko bisa no asema ba beto enti pe guarantors ema no okay opa adwuma se mefa wadwuma ewom so obi na de wabade nanso nipa na ode oba na he no wote tuka tumoto kokwohwe nipa na wote aboabo wote alaba wote haha na wode no aye onyina so akina bi asebunti ebeye kura garanta na wo be guarantee amano no Ghana card twani photo na fato ho otina bi asebunti saa de wei se mo ya ebeboa mo because the ato papa yi ebi atototo adwadifo no bebre ewo Kumasi ha boys no bebre awiawia wo mo edeko omo wiawia omo edeko show na nka wo Sunday obi abe recommend wa mo anya adwuma frafrani abrante wo ba be wi obi 18,000 na sebe ye wia enka ba be to adwuma ne so enya bi ye okay video monfanto Facebook ne so mame me pa chao bra Facebook ne so hwehwe OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM say ya ka say oba Facebook ne so a you who say krachi bi safe no enu ogina ho no start video ne mame enti safe ni si akonwa so esi table so ho na akonwa plastic chair esi ho enti hwe kwan a wo fa so a wodi esika no isa wo twedi obetwe bia o enye so wo kan impo wo twedi obetwe bia enti wo no Sunday kro no sha atade tuntum na ne dasta gu ne kon ho na wo twe ye no CCTV camera de yo enti wo yis ka ne wie ye no wo de kokko share ba bi o kokko share kire wo de share ne ho odi akwa share ba bi di sika na hye no na da nu onim se camera wo ho ana enu no onya we se security wan bi ebo ho okay onim de hwe abonten no enu de onim se ba kwa bo ba bi a wo tie ho check me save no mame enti sa de check safe no enu ne capture no eni mfanyini so na da enchen no frafra ni youngster ono da enchen no enti memaja taba kire no sebe ya enipa enso ebehu sene owura no picture ba ko zuni etie ja taba kire krache no mame kire no kra nzana ana oye young guy ansa mrantie ya omasiso wo hwa obewo ne be ni 30s wagu frafrafo ani mase wajani bie na aforo ho nyina fu no watete ho kama ana wadai ni ti no black o twase no oye kokokokokokoko ana o share ring a opeja ne nsa okuta ne phone ana bag sen ne kum o share atade ya ne nsa yi wo wai bi jeans ne so ye anu mpodi ehiame ne nipadua na ne hiame onye nipati asa owa fa ni video ne nso to so na yehu sa brand se no agina na bodwe eni ne tia fa video okay ni ti no atwa ase no otwa na se no okay enti arofoni ade hia mo so clutch na padi ni dia ye pa frafrani na wakowia eja mensa bonsu wafa na dwuma wu na wawia ni sika no clutch no on da so no aba de hia me akra me moa wo ma wadwuma afedie hwede ode aye me 30 seconds fa ne to so ma me good yo akra me da se ene ho ha bi a wodi 180 million wa yi o Bram, just etiefo ene mo a mo hwe yen e wo Facebook ni YouTube ka second case no ho ne se mo emantie bin mesem kasaka emantie bin mu pedjuma ye fu madjuma nso na mo wiawia obu ho no wia ne sese ne hu tips obetete ne nwa nkete 1 cedi 5 cedi 100 cedi 200 cedi na wotete essence adjuma no eye papa nankasa eni ho adjuma we nankasa eni ho nti de mo pebia na mo ye no de mo pebia
ena moyedo bobo pa adwuma ye ma adwuma ye nso a na te say mo fa bronya ho awe nkokọ wa nso ya we say camera wo ho wo ye adwuma wo so ho ebi na em say bia bibi na pushing ma ko yes because we dey odwum ba bia yen nti asen hye da nim sa wonim say cameras ewo ho CCTV cameras ewo ho wo so mo wadwum nda ho na wo sa de ya me kokọ wie kura say cameras buba ha o na si e chimie de na meye si say we wanted for stealing ye show I wanted yankasa na ye de yan so picture nso ababedu afidi kase isu de de nya ye bezo ye behu tumi ye fo obi ade a ka ho se eye mekwa na nipa no fo amade a ankabe ebe mesen me honam kra be mesen kama dwem kra mwa me fo wo fo obi ade unsuro so be wo so nwo unsuro wo ebi mo bu ahie o ebi mu amobo ye hia kasa no wiasim so bi opapa na nso papa etuan ka wo se wo ye adwuma no bread nso se tua wo ka anyo no fa wa anka so bi sa ho se wo benya adwuma bi aya na ne Ghana ya ye de wo pa adwuma ye krampa wo nya enso sense wo fo no wo ye adwuma ntino wo ba be wia no Omienye very careful wiasem na menka kakra nso mfa ye me maame mu die no omo nto mo bo ase papa ne nya abotre na maame ne nso nya abotre mo se asam no aye maame ne yade nenso bibia ya abotre bibia ya abotre ye wo ma nso ne ahwom esanse ye ma no ene ye daachi ye ma no ene ye bibia nso do fam du besia media na Queen Blains obentumi nso afra me Queen ana Blains emu bia no meje wo so Miss also be like, share, commenting. So for my men, nothing's make I will say Copland ADS. So penny me biatom. Say if you see furnitures a day atom. Then here so be download a year Copland. Oh, App Store bia, say a Google and a Play Store bia so. E be ye download it. Now on so do see can it to Chroma. Now on so when your name be ato mackerel.